fie no mu niema ben say bi na maye ya matimi de eboa society no nye say bi amonko na mo de ejimani no kre fie no mu ni no yeta akọ enyanka fie okay ekoye omo adoye na ye 5 years yi ene ya adwen say ye ba ha okay na ekunafo so mo maame no ho ntoma na nyame ya adom a ochina ye ko prisons edum prisons ho ye ko sra omo akoye omo adoye na ye wi na ye nwie obu ho no mo na bibi ketuwa bi na de na ba ho obu okra na eye kaketuwa bi nti na wo hyemu ho fine ketuwa bi ye betwetwe bi ye ntimi nya kora nipa ba miensa na asa nan bi die nyame ya adom ochina ye be mo akofie nyame hira mo pa yo mami good obi abeka mommy ebeda wase ebeda wase se ye frɛ wo se pese eba wonan so na dwumadi a wodi no afibia de boy kunafo ne nyanka no so no yes so ya be support na woje ye fel so ene due ya betimi aba be pie emu ewa hase no enti ya aseda ene ye de ebema wo na de to so bi emu so no ye anniversary ne be ye no 18th October Saturday by week ti ye pese ma invitation woni o panel members ni na e ma invitation o chia me abrampa be so na mo be support ye eno so free ho a ye de sentence nko ananti no correct ye de we kakra to so for panel members na so be bia so be a TNT na for be so eno bro no be so na mo ye e pa che ye ne wo Atinga Junction Kingsville okay Atinga Junction 18th Saturday jo okay yo ene ye be ba beta mochi time na ye da time be pa 7 o'clock ni ashas enumere pa che enumere yo abije we si jeni awani ni na yere ti America ti kwa ada no ho de enuma se de okotra mu ti mania ma ni we so de enumere 7 no kwapim se wo ma me be hwe se bla beda yo ti abrampa betutu kente ne yada masi bebre masem etwato okay yo ewie die eya aseda na ma yada asepa se ye baaye se enye se ye hwe TV so nko na wote wanim ye baaye wate wanim ama ye efe yada asepa nyankopon inshra na me fa akwanya we so na machia eye adwo champoma ekuo hima ekuo kofa baaye ofilia nyankopon inshra o pa wa ya de 5 years inye easy emu okukuru hwe ase enye easy nyame adom ye start superior ni ye nipa be 15 se ye nam nipa 134 ena ye wo platform ne so enipa 134 ena ye wo platform ne so enye easy cause o makora miensa enan no kora se be ya obetia wo ma na so be discipline wo mo no na nipa 134 ofilia wa ya de yankopon onhira wo pa de to so biem executives me ameka say me executive member na mo migina ofilia anamu so da executive members ase afa superior members superior ladies with class superior ladies with class superior ladies to the whole world we are ladies with class omonso aya de pa because the program beto so a ye ko ha ye yes contributions enye easy superior members ma omobo omo homoden ye ko obamu a nurses fo wom doctors wom teachers bodwa fo ma na mmom ye fa ye ho se ye ko program a wunim bodwa ni na wunim doctor ye nnadi ye ho gym nti superior fo ma nyankopon ensure mo pa asida kese so nkoma ye patron Reverend Emmanuel owo US ono so ye dana se bebre ne mpaibo a wode ta ye chi abre nyina no ene ne support nyankopon onsure no de to so bio so eye ye shirt ya ehye yi ya de nyina ye frɛ no anoma ono de wonso no nso a wonwa nti ne din ano no anoma ye da ase o ma ye ho ayefo na ye ma ye 5 years nie ono na ye superior fo bibia anoma ye da wasepa nyame nhyira afi so no wo mo ya mo invite nyame ya adoma 18th ye se nyankopon se onka wo makoma na omfa odo
emeta ye chi nyame ya adoma 18 no na omumehwa de ebeye krabe hwe omumehwa de dane de ye nko ne obi akobi ena ye nna ne obi adabi ye da obi bia ase pa Sabi shows ye doso na ye nyina nso adwuma pa ne ye boa wo man no na makai mo maame so na makai mo maame no makura for Bible said you hu mo broni mo bono o de fam awurade nti de maye mu de afam awurade mo dan hi adamu no mo tie mu a ono so beje mo so awurade nhira mo amen Amen. Sabi bia ni ho da bia mo ko de bia wo bi wo ho aya ye ho kanka bi wo join ni a ye wo cabal ena omo wo cartel woni saa omo group ni mu a ekuo no onka ho untumi nkyere wadwen ewo kuo no nti kuo de obedwone na wadwen ni kuo a mu nyina mu ye baako ye nyanyimu enka se obi wo binti ana obi ni binti ai timi sei ena mi na mi po mi ni kuo bi em boy ekuo bi ampo no wa me ombeje me boy mi kuro mu de bi a me kodwen ni mejayi ai mejayi boy ya ebi jam la bi ntimi omo so mo ko ba bi a me mi nkobi mi ni adaje a me be sole ya chinchin omo so be ha om e be keka ho nsem se ne ko ba bi onkobi etimi so me dwene me ho enti mejayi timi ma me ewu ye sika om de bra mi nkoti o ma de ama wo enti mejayi nti mi do musika ekoma wo ade chia me ko dan mi do ma de ekoma wo mo nyi musika mejayi na mi mpo no sabe mi se champo mi ma me ewu mi papa ewu sabe mi di ko ye dan but fefe na efe se e be ka wo bom ti ko dwan ni ko bi na awe na ne e ko koso no ase ade bi ase ni ade bi no ai na mi mpo mi ministry sabe onyame edom anyame de ache me sabe wo frɛ baako a ye ni bi nso apem beba enti ade ebe biem ti mi kro ma chem da ku am kodwa elegant ladies mejayi ma from penifo aka chom se mi nya ho mi ni adaje a obi wu a mi kobie afa be se ena ma me amade ena wo ma obi na gba enti ma from se mi do musika bebre wo ena omo ye se mi first kan ma area busumi bia mi ntua dues na me se ndi agero mo de kokot am se ndi agere ko mo de me kokot na mi se champa na mi metua ekuo no mi se megya mi nya biem ena mi se champa ekuo no mu e se ekuo na ekoso no dako ye hyeda ye saade no segment IBJ ye wokuom busumi bia obetua dius kade mi nimu ni se dius na ye tua no se nkasam tu obi a enye dius no mu ne yiska akoye djuma mi wa asam ni tu obi a ye begigi musika edi akotua eti dius no ye de ye eno an se ye je busumi bia wo tua dius busumi bia mi die ya mi wo mu saa na de ntiam se mi gyan no ade ba akono no busumi bia wo betua dius obi so a ye gigiska ba ko golden girls mi wo mu IBJ de me se meja elegant lady si a che dade me se meja yi wajayi busumi bia betua dius obi wu a ye beji usika wa mu bo wa yi ase a hyensa ice chest ma yes chest si ho na shed sama ensama na fama wo mu eni aduane sa toduku dabo dozen mienu eti sika na mo de ma me no mo nye ma de ena ho golden eagles maame kan sa mu de ya me wo mu omo bo programmer omo kro omo bibia solid that's right deus na yetua no enu bi na omo de be TNT wow no omo de aba program no omo ba omo kro omo bibia omo sa omo aduane omo nye ohwe edu birthday ni asama 2000 se fetwa cake my lady we ni kuo no enya kuo ni we ni kuo no na ye die hey see ya ye die my lady na dius no ya na mo ye audit wo o say
Deals no more. Me there's some me guys executive for. If you would have to talk treasury bills. And oh. Enna chese IBJ ahomete ukasa wuka mu asema eti me raye no me dia me kan ne me say dan ho bi beti abo mama ne but I don't give a hoot no kra enna me kan No kwasem. tie wo kom ne agidi usu a ka BBC a ye di usu no bi ne yetua bi mpo aden abi a esua na we de yetua di usu no mi wa bibi nso sia wa sa tua sika di usu no so a de den a eno de da ho ene ye agigi ne da ho ukoka wanya sem etimi se magyaye Ti da ho ye den. Ntimi sika me ma me wi om de bre me do ma de koma wo ba di usu ni tia bi mam so am de me kokot te me twa kokot nkrata say no mo kai I'm sure I'm the Makoko. I'm waiting for their court Simon anyway. Simons anyway. But Obi and for Bibi Ama. That's right. Me home any man Bibi Ama. No Mako to see come out. Now I feel a free platform. So. But as I said, the platform no me move free. One of the miracles. Send me first can my intimidation was so and family. Abije, I said it. It's treaty. Topic way because the Kosi Kadie. Deals na ne de boku no hobra ne agigis kana go e honya bank e honya ne yati komu ne yatua deals obi wa ya san twes ebusi kama yen deals ne ye de ye den a ye nim ade kra ye de eno an se ye agige na se ye de no no se e wo kwabrane bi wa odi ye adwuma osadie yo obi anim obi asutini musemu asem manle asori sika krampo ne bi mu de ye business ne ko sika de omde ko business asomo nya ebusia for ye ba besua de ye tetema ne akasa kire member. Who is an intelligent woman? Matthew 25 verse 1. Open your Bibles quickly. Pokwabna. Ma fi pokwabna o se ma lady obe translate. O si bi Bible no ententem so. Matthew 25 verse 1. O se na ode osoro ahenie beto emadu bi ho. Enum fa wo mo kanea. Wo manfa enwo extra oil anka ho. Enum fa ye no, o mo fa extra oil. Na o se wo de osoro ahenie beto emadu bi ho. Enum ye nyansafo na enum eye enkwaseafo. Na wo ma obi enum ne fa wo mo kanea no, wo mo fa extra oil. Enum na mfa bi. Ti mra ayifuku no delay ye no. Omo manfa bi ni ye say ye kokrom akoto bi because omo ko omo mfefo no say omo ma wo mu bi omo ama wo mu omo kokrom bae no na ifuku no aba am ya to edan no emu wanka me kra edie na yesua wa ha ye hwe intelligent 5 no a omo fa kanea wo fa extra oil wo ba na wo gina ho no wo ne wo kanea no ne wo ba no extra oil no a wo de ka ho no eye wadwene ene niema papa bi a obetumi de aka ho abobra yes obi intelligent no ene say onipa a wo dwene ko enkan or foresight won twen ema ade emeto no tambia wa prepare enti se me intelligent a eye se me hu se kanea mafa no e se me fa kresin ni bi ka ho because e kwan no aye tuo no bibia betumi esi eno na ifuku ni delay ya omo kanea ne yedan edum ye no e kwan no wa yade betumi abam wowo betumi abam akwanhia betumi esi adwuma betumi asai eti wo yi oba na usi so a de di kan yenye mitutu amerika kware eno na de bia ye di asem no hwehwe wa brabo ubeko school akọ ubesua adwuma ya adwuma wansua adwuma fa wonsa ye bribi enye wadwen se me de masoa me ho saa me wonufo me woto me wokala me ho fe eti obi be ma beba be fama kosi me dem na wokowu eno ne extra oil no a wanya bia enu nti wunya intelligent no ya dwene kode ye hodo ya dwene kode ye wonkan na wo ba bi o ye intelligent no
both physical and spiritual. Wabrabo ye yema on depending will be season beyond the eba or back take advantage. Yes, ye nya ye nini nyina ne kinkren nensa wonnim de wo wanim. It is a boaboa ho. Wo fa kanea no a fa extra oil. Bema betumi ayare. Bema betumi ewu. Asem betumi atono. Eti wo edi eni kula wo. Se delay bi sia. Awade a ye kɔ no. Eye se wo prepare. Awo betumi atwentwen na na ase e wo kwam. Edi eni kula wo. I do how we betimi de agina. Spiritual intelligence. Obi a woni onye spiritual intelligence wo be wuntem. Daye bi wo ho a wo so a ese hunu se daye we samanya ho adwuma bibi besi ye ntra ma ha wo meto yen wo se sori anadwo da suom fa wo na pempom ho obotofo akra nti enya bibi ana akonya na wo sofo anadwo eye se hunu niema bebire me bompa ye wi se mi sow seed. Spiritual intelligence for principles ni na ye adwuma emu obi me kan kyerew etitam bia wo ye sharp discernment ni so ye adwuma oba nyansafo osini dan na wo ba kwasea wo de ne nsa edwiri ni nyina. Who is an intelligent woman? Nkwaseafo ne de ye nka omo de ne ye ka 5 na omuni nyansa no omo masem ne ye kan na the Bible so omo ye nkwaseafo 5 ne de ene ye nka omo asem ye ni adaje next week ye beba ho hwan ne oba nyansafo ohunu de wachiri ye betumi de ya maame Abigail ye yastic o se Abigail yo ba onimu nyansa nanso ni kun na ba ye defo a ompoye oyukrasini etu betumi ayo ba kama but ubetumi akware bema ompoye agye se wo yusu nyansa na no na Abigail yusu yanka David ibe ku no a otumi kra na busua oba onimu nyansa bi oje na busua. Bible say ma yenso beje busua won toni kun odina dwene intelligence no odi yadwuma de ye me fe wa Abigail ho say emra David enko an bebo Abigail mane se ohene se eno ochena obekunkun no okofie wa musa ne kun wanka hwe enso kayen yanke ba kokwo ede na akoye no won semu akodie won wasam akofa ba wode de bia metufo huntie ena ugimi no ena nkrase sam no wanyesa na Bible say mena David iba no na Abigail hia no wafa nchiwe kakra wafa nantwie no fuka ne niema osifri efrumba so no hia wo hene no to hene nyankwada ohinyansafo me ku na bede se de ni di tie ne sa na ote oyeje ntwie eti nkudi na chi o se what David akoma to ne yam wanye na behwe na ba no awu because David was anointed king wo wu ye no fa ne yere ne wa no enti oba bia o ye intelligent okuji na busua na kwasea no ono abewu amana busua sei ye tete ma ni akasa kire me mama lady IBG maledi nyankopon hira opa ewo ene adesua sonko a wode mai na bema bia wo pese wabrabo ekonanim no you need an intelligent woman around. Exactly. Bema or foresight epe bibidi na brabo aye no uhia intelligent woman na my lady nkomo a wudi no ye me de pa enipa bi o ye intelligent bia no or critical thinking before I will make a step e will bibi mu no obetra se adwenade no ho analyze the future situation e wo ho edu hwe emanyansafo ya omutimi tena ase hu se ye kwa ebia na yifukunu no mai na se omaya still ano ye hia se wo se ye kanea no eye adwuma se wo se ye kanea no ye adwuma ene wo se yetimi nya enwo foforo bi as reserve edi gu ho se de be ya se ye nwo kosan wo kwan mu a yetimi anya bi dia sustain maledi enadie ne yehunu ye wo ba bi ho besi so ebi woni kunu nsem enam akese no wo we onwene daachi sa nipa we onye intelligent
odwene de ne obedi nko a my lady ye wo ma bi o hono ma wo mukuna to form sesi a kakra ne ye de ma wo mo na ko ho masika kakra o siesie kakra kakra no ne ebu abusua ama matimi e de apagya neema but obia onye intelligent no this critical thinking no onya obedwene ne nko a my lady ye wo bi mo ho a ye say resilience otimi adapt to new strategies e wo na bra bomu said e be ya ye bo brain no my lady enema betimi agye agu a oba o ye intelligent no with intelligence obetimi amani kuna sa bounce back yeah e wa bra bomu but na die ne yehunu ye wo man bi ho a osore ya no manya 30 yes me nwale enti family pressure ye de ma no e na odwen se e wo so owura wadiem ontimi ntena ase ehunu se be ma na okoka no ho ama one na akonante no odwene papa no bone nso betimi asi my lady se woni oba o ye intelligent e bobra otima ideas kra e wo se wo be ma wo de bobra ye o mema pi wo ha oba man ideas a won fa nya adwuma but 90% of a mema e ma mo ideas o mo fa nya adwuma no o mo kopem esan ba o machi ti my lady e mema bebre a bi mo abofom no se oba o no nam na nya intelligent ya wan hwe ya wabrabo no enko ba bia e wo se eko my lady ti nyame hira o ye besre e ma se enye se wo fitin ya ne se ukowura wadiem ne mum yem pepe nyansa ene nimdia ye betimi de abo ye bra se de be ya my lady e betimi abo mema no na ma efia ye de na wade nso ye de my lady hira ye chen kakra Mr. Champo etetema na ya kasa kire mema so mama me da se pa so mama a topic de e yade bia ehia pa wa yade so obo mpa ye onyankopon yima wa ya wode ba beboa ma so mama be me bia wo wasase so ase bia ehia obanyansafo na obanyansafo so mama e be de na wanya enutu bi kan ko pe obanyansafo onyankopon no ya obo wo ne wonim mfempade no a ya ode hye wa ye be yie ama wo nanso so ene so mama se ne ya no aka no wo hia oba no no wo pe na wi mu nti wo se mewa na chese edidi so na aware na ba wo ba ya wo ye intelligent ana wo ba ya wo ye nyansafo no so mama bebre no wo ne oku na planning wonu oku plane ema wo mo awade ne wo mo ma ene wo bibia ne wo mabrabo aya daache wo mo ebokro ni nyina na se wonye wo ban nyansafo a tembia no se wo krumpo ene wususu ade bi ho a ese wo hyew so ena ahye me so ena de bia wo se da bi ne wo mema no bi nso so a sebe oban nyansafo no opese wonu oku no dwen na otunufo no ebi nso timeka se ena wo de wo ye ohumi nim no ne ade nya sa na tie obanyansafo tembia no o hwe se woni wokru ana na ye o mtese no ebekọ animu enu tembia no obompa ye efa ho se ne be ya bibia be ye na obanyansafo nso of mame won fa wo mu secret a wo de ni secret nto obonten ensem bia ye ekoso se yo okra na no ekra no ho ekra ni bibia se bi kwa na be ma ni bia ye wo de ma no enso be hia no frantuma we hia ne bia sei na so so na ye oba no ana e bia na all sponsor no ho e de hye wokru ene monyam so ye obanyansafo a you don't expose your husband tem bia no okra ukru to sinikura ukra no ukru ye bibi na senya utunfo dem ne kwaka wo abonten obanyansafo so mama won penamfo se ne na otie ya na o kan sese ye ade bia ya emo ne bia o de otwaso o ya ade bi koso na mo no ne ko wura mo no otwaso na o tiri se ne be ya obenya na wade papa bi e de aware na ebia mu so no obanyansafo so mama won to ne nyankopon entwere empai boy na duane okonu kotodwe nim ye bibia so bebo mpayama abusua no agira enye me wa fa me akọ out eno wa fa me anye sei eno wa me anye enie na mba dabi ni onyankopon de beboa wo mo a abusua no be koso no eno na wodwere ho eno nti na be se me kana me de ma no esie ne se be me bia mesrew se wo ware a emfa hofe emfa nufu kase ena emfa tuo ne anantuo pompa ye ne pe wo ba nyansafo efi onyankopon na unya we bia so be dase obaya ma me dase pa na topic a wo dia baby as usual topic yi topic yi mu odu pa in fact
ehia nkyerɛkyerɛ pii na IBJ nsɛm wɔ ka yɛ nsɛm a emu odu ɛna mde bi to so nkɔmɔ a yɛdi is when preparedness meets opportunity anaasɛ readiness ɔbaa bi te wiase a ɔno n'abrabɔ no wɔnhyɛ da nyɛ bibiara ma ne ho ɔbaa bi kɔhyia bɛrima bi na bɛrima no ɔkɔhyia no n'ani kɔgye ɔbaa ne ho enti ntantam na bɛrima no so hwɛ a n'ani gye ne ho a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɔyɛ ne ho adeɛ nanso so na ɔbaa yi ma wɔbisaa no a sɛ certificate kura mpo ɔnyɛ dan wɔni bi enti bɛrima no hwɛ sɛ wɔni certificate na afei bɛrima no edwene sɛ ɛnneɛ na mede m'akyi nyinaa gya wɔ adwuma mu no sɛn na wobɛsi afa akorakora nneɛma ne nyinaa ba abɛhyɛ hɔ enti yɛka ɛnyɛ ɔbaa ne sɛ woyɛ ɔbaa wɔsɛ meyɛ well built medeɛ me ho ɔfɛ medeɛ me wɔto medeɛ me wɔ nufu ne sɛ nti meyɛ ɔbaa mesi pi mesi tadaa bi nneɛma bi to sin woyɛ ɔbaa ɛwɔ sɛ wadwene no ɛyɛ adwuma because bɛrima tam wokɔ fie sesi a wo na wokɔ ma ne gye fie hɔ ɛnyɛ ɔno deɛ wɔde waba enti deɛ na wode ba table yi so ɛbɛdi adanse obi wura hɔ obɛhunu sɛ nokwasɛm sɛ ɔbaa ɛwɔ fie ɛno ne adeɛ aka yi ɛyɛ nimdeɛ ɛne hunumu enti ɛbɛsrɛ mmaa nyinaa sɛ woyɛ ɔbaa mesrɛ ɔnhwehwɛ wo ho nko a na mmom pɛ biribi a ɛade value ɛwɔ w'abrabɔ ho ma wodi mu bɛyɛ nipa mu a na woyɛ ɔbaa na ho ni biribiara ka ho ni nimdeɛ fa nneɛma bebree ho ɛne awadeɛ ngye sɛ wogyae na waakɔpɛ baabi tena na wɔnom ayɛ ready na da bia meka sɛ te sɛ awadeɛ a yɛyɛ kɔ no ɛyɛ business bɛrima no de biribi ba wo ɔbaa no nso wodi biribi ba enti woni biribiara deɛ ɛne me sister na ɛne watu ho fo sɛne ɛbɛyɛ a ho nso bɛnya bɛrima papa awadeɛ ma me da ase pa brampa twane samre mai ne na case no mo family bla ne nsɛm egu pono so dɔso yo malady bedase pi nya me nhyira wo malady asɛm ene wode ato dwa yi ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa ya memma paa ntie ne yie paa malady sɛ okɔware oba ontim na wo mfa adwene a malady wa brabɔ kachi sɛ wo so waware oba ontim na wo nwene sɛ yɛpɛsɛ yɛyɛ wei no wa brabɔ kachi enti sɛ wopɛsɛ wo ware a oba malady said you di kakan no ohwe ade akɔ akyiri na wonim de efiri de ebanimu no ebekɔ akɔye enne malady de ne ehunu ema bi de omanwo fɛ ene omu sika enye basa ana omu de kɔ awade mu na malady ye manipa nyina atiase sɛ ye manipa nyina atiase sɛ wo ware a ye besere sɛ ware eye oba nyansafo na malady oba nyansafo adwuma a woyɛ ebi ne sɛ obekata ne kunu adagya so sɛ de bɛya ne kunu no so wayɛ nneɛma bi na nyɛ kura na ɔnkɔ kyerɛkyerɛ mu ɛma obi ente ɔma obi ente oba nyansafo no asɛm fa nabusua ho a malady ɔkorakora asɛm no ɔma asɛm no ɛnyɛ malady minima ne bebreba ne kunu mpo asɛm no ne da abɔnten ɔno ana di sɛ frifie kɔ abɔnten ho yɛbɛsrɛ sɛ ɔba nyansafo no ɔkora ne kunu ano asɛm ana na dagya so ɛma enema yɛ malady ma memfasi abusuafo adamase enra ye di asɛm bi ɛfa ye nuaba ama cha rain ya wɔse ne ku agye ne ba adwane na ɛho nsɛm ayɛ bebree ayefro gogwaso no ya my video na abusuafo ne wofia abrante no a enra wɔto ababaawa no ho sɛ look at your body no ofia ha ɛna ama rain nso yɛnya ne tie sɛ sɛ ɔno nso mental agony kakra wu ɛna ne papa nso wa ha eti ne wofa the way omo kasa ase akola no yentu ne ho anamo bi ne ade no enkyiremu bebree wo ho bema no so wa ha na afi yehunu ba bi akoda ne wo mo ba no na esenka wo de akoda ne ba na sakura no na ye adanse e wasem no eti se sakura no te ase anaso wawu wa na ebeje di wo be ba ne employ bra a wo de otumi fa wonu edin kɔ wale a enura wo ka kire se edin ni nyodin ase se wo kɔ wale na fa wonu edin wasem odin no ya fa video ni ma ye na de wan hwe bi nura no agita benchire be ma me boy bra a de otumi fa wonu edin kɔ wale a enura wo ka kire se edin ni nyodin ase se wo kɔ wale se enya no tini e frɛ wo. Now did you say?
It was changing me, did I never would change me, chef blue. Why you not buy the bebo din bra? And I may not know. One more bizarre than me want me one me. Yo mate, and ya nutin ye freo. Or some baba you are own fiancia. Watch ya colana jan and our chini, onim baby a crani walk. Nanu dear gun am rabbit me at I'll crown a maintain on whatever my dean, whatever my human. That's a more problem as you obey the days one son. What did it buy in a year day? Whatever my human, they are crowded in the coast, one and go through. Baby or coast through. What did you have, Master Natem? I'm a copper of small baby, 1 year for now. But not go. Kadako. Bebu krebu na fe na de besi na si e de anko e de e kire akoti to mu wi sa de a na we ni bibia iyo e de e kire ya ifri so mai abusuafo na akire se akoti mu wi sa de a na we ni bibia iyo e de abusuani nyina wo fie ha ya ifri so mai pese abusuafo na akire se akoti mu wi sa de a na we ni bibia iyo pese abusuafo na akire se akoti mu wi sa de a nkoso intina abusuan no wa ha ejama ne so na de o ye de entonka na yo me pa chaw asem ya nra wo de beda aye ni abayiwa echa tena ha ababa we eja wada woro ma ye wo de ania na wo fa se pa yo yes wo se wo asem no mu nchire mu bi yeti o pa chaw wodi asem ne ba ha kura no busuani bia ni mu asem nti ena be ekobo be 8 over bi na eni madam fu bi wo bi na sister Penny e frame say memna fi 10 na ke say recording bi a esi ano no waka kire no cry say nana de mo fa si di nana toto so hini aba amia be debi na ye ma wonko kra ofa enye nana ntotoro so hia asem no de bae akese enam chese nti na ye no anti enu ti dia ene ma me nkyire wo mu ode na asem bae se wo wale brei kwan o mo fa so o ma ware eni ba bi a ware na se ya kodro ne ba a wure ya je akola no na wotwini onim ba bi a ne ba wo tini komodie mu na mi busa ne se ne nti asem se ya batan na wo ba matimi afa wo ba na wotwe ma ne so okuro foforo so kumasi ha ya onim na dwumam na ka so le kra nkobọ bena ho se fa me ba ma me na ada wabusuafo we ene wo se ne papa ene na ntotoro so he na o ma ka mo ka e maka ena me kra m ka se na wo he de ba no de a me nyini se asem no me de nukura bi wom na sabe na nanom de so mo kra ne di asem etia ne mo fa nkọ ho na mo nanom ko ka man na papa ne di e be pie mu ano no ti se nu ti na ja wo ba de a obi ani di na ntotoro so nyatem e pa mo chawo no mo ti asem no se de ya o mo ka kire mo no e so no o pa di video no e be ma no makotie ti madam Pacho odi asem ne ba ha kra no usuani bia ni ti se etiase ho no na me bisa nse na odi nti na ma wo ba osumpa ha no se ni ku na mso ku na wo hawa usu afa wo ba usu bra e krase yonso jamase bra bebo busuani nyina amane no kre yenu se de erube fa so na kukuru na de ne baaye no ene wo se obo me wo fa se Penny ba ko amane ono te tek en orese kokoso na nso ko na amane no o memu ayese die na onso mu bia amane ya ye TV bia na se unim nyansa ka baaye no papa yi obesere efre busuan ho
na nkene na kasa na so ne ya eni ama na bia na ade abetina nti se kwa se na abo ejei awade e ho wo fasi ni bo wura ya ma wade ne ho pacho last time lo be ka che se wo fasi se ohunu be ma no be ma ne bae se ohunu oba no na ka se no nko hwe ne mra na abaji influence onso ohunu no se wahunu enti ho asim bia bepim ene de ya abai we na bibia ye okay man ana wo hawo kakra wo na dwenim ti se kwa na me ka che se bibi ha no no nka ba wa de wonim se bibi ha no because ne nete okay kese bia be 2-3 years kwa ni hu no enti na ba wo ba nyina ne se bia yaka bibia chie na na ntotoro so he ene saade bibia se no Mr. Bra wo so din ni de sen da bi wo cause me pese be body bia ka se ankobodu udi ankasa de sen na na kwa me ajekum na nu anye ajeamo ajekum no se ebo ajekum kwa me be pacho eja sole na ontre bra eje kum we nyabotere odi o yere ne be bo okunadu aha oba pa frozen me pacho me din de boatma odi ani abaye one di mechi pe aha ni apa eti de mu nuye ekoyi mi de mu ni se nkoyi mi hu ni se nyama nkoyi ote ono ani ote ma oso ote bla yi efie bi e makane akora ni fie ho ono kwa no jo obewu no kwase ma me owu ono ne pani wu na de ama ya du ha nyina ye na na hwe wo ko fichiri wani akwa mu wo fichiri wani ara oteta na wo ka no kore no enna ma ye bai na enna na din na ye teye in fact ye hu dwiri ye yo esa papa no onya mfom so de bi biara da sabio enye ne bampo no aha baba ware ye maame obeware no na ahwe ye sa komisi maame wi owu ye mpo onya ye mu ona abo ye sa gise asama ensi ana amba no de chi ogusu ahwe ye na anu ye nche minu ye chi ni tum na nanto do so he na ofren ba bi otoni be ma ite okodi nsemfo ho girlie me so na be ma ni ho ye chi ni tum sister wo pa wo ama ye friend no na suma ye me be yi wo ka pe no ai say bisa no mo ene ni ma say ye boa onya no mame ama ri wanya pe yesu aka o ni musa no na de wo ye ndia ye de ma mi ala se wa boda se be boye nuan o sori o de ni ba bia be ma ya fa be ma ya dwane agya ye mi ba bi da ensem bebre ye se ye be han dan ni bi po de ama no mi nuan nyina oso sori ho be bi o pe no ye say o pe man pont ma me kasa enie ma so me ma wa sha be pi wate bible ni ma so so wanya be yi e bi tu ama bible ni mu me ma mu wo ku nkrofo ani mu ase ma ba na e bu shene ma sasa ya ma wu na de ni di ade ba mu be eden wonu se asem na wo kan ya ma wu ni ma sasa adai sister mama se bi ni pade enipa ball bia ni ba bi ekoto ne twene de mu nua yiye se mu so wo ya mo susu se bibi koso a mu mu ane me pa cho nyare onim ne oye bia onim ne oye bia onyare wo so de da bonten me se wonyare ya pakwan bia se be boye nuan ma me kan sem pi ya ma me free mu edan oja ye dan me ofeni ni dia etro ana yes ye nuan me fa dan because yan aka nyina ye nsia obi o ba bi te o so ompe mame ka sanwie miwe na obi ka no aka mame ka sanwie ana so ompe dan ye ni bia nsia o so ompe ni ku ba bia ni ku fi en ye mintimi nkyire enti e basa na se se yentima edan no sabi enna ho kwa enna ye nyina ye se sanete dia ye dan be ma han na ya che ehuska se bra ifi ono otin owu a ye be wo benya fe no mame ntina dan ni mu ka che se ope mi ntin wo de nyabotere sister say ye be ni den and they no okunu ntamase because be ma usuri ni nyaye usuri ni nyaye ne ka wada huntu munsa de ka wati munsa ya wade na jawu sana asem ne tie enze se were nipa etimi abo ye kra ye abo no ye je ne store e ma no eto fridge mu no e de ne magum man busase so we wade store na ma han 200 million aton fridge no aton fridge no eni mu ne ma ye han digum hina waton ni hina
atoni nyina na se abusuafo enye de je please to ama wo no me say me ka say waton fi nya tomu niam nyina ei one to won bisan sam ebo a onye madam amei edie na store ya bia ma wo no wotumi ton ani mu niam nyina edie na we sa so ebo a aha na fridge enti me fa niam ni gu mu no na me kwa na enko na the drinks ne nyama afi na eguma na e de na expire nti wona ma na me ne yukuni bedi nkomo no kacha me say me nkonko je loan nya de e ma no na me ba wi ase me je loan da na emu na ko je loan ma no fa ne me o so he e na me ba wi ase me je loan da na emu no me ne ma na me ton ye nto e no se ton nti nko pa o ma metena na me yinsuo no kura nkwa ajima o so ompe e na me say na sa na tie dia boys ni bi o mo ton cars ne so o mo pe so no omi afa nkonko ma han na me fa binya ajuba no so mfa binya de nkofa ne ma na we de wo kan ono na de ne pan si akire boy na o je store no ho no ene aji scan de ba fie ti mo ba fie na e den ye ba fie scan ba tu fie na ye kan scan ngi no so nka me mfa tu na ni nyina nge de emma no nko be on fa nkofa ne ma o be ti me ko kan si obi ne ba ko ti am na so de bi e de ya ni ahu scan nti be ya nka ma ne bi an sana be ma ne bi o ma ne say me ma ne 40 million e na 160 na e na den do 100 ne kokoto ho na me de 60 ne e den scott 5 force ye den e ko achima me anam ko chia mba na de machine de ne ko school fa ni nyina yes extra program na me de ne ko ye enti wono no ka tell me say nyama na offer na nye de e ma oba fia na say sika na me masan de ato wono na no ade san de ya aduane akwani school fees ba na me masan ko yi no se ne nyama na se la wo ye no o de sika na ko to bank nti ba no card ba magazine ma no me yi nyama na ye de e free mu many ba me ho so me call friend entotro so afashion ba ye me ba no san ne ma nyina ye de ko eti sika ne fa he sika ne de car fidelity ho no na 30 something ti me ye operation am ko me ti ho me ye na am call bank manager na ho no se manager be ho so na me ye fidelity na me ye adwuma o sa bank ho me pese me be yi me sika ne ye de e kokko ye adwuma me de card ni shame me ba na card ni sika bi ani na me ko face in office ho no se obi afa card na ATM na ba yi sika na ye de ewo mu no na why na enimu pin eni me pin ya o ti me be fa na me se ne pin na ma me so me de am de pin kokko to de mu no so na why na one ne go de mu no etu ku ne ko yi sika no o so ba na be ka cha me se kokko yi sika de free bank ho no me so mo ya akomfo me ko ya na sika na ade no ei eti wa say no o ti baby a wote no o be sori ho da be enti me hu se na si na o so free on so na me sori wa de se me nya dan me ba na me ka cha ne se wo free ho no mo kode a me ba ne enti me ntina sum no enti adan na me sika na wo je ye no mfa ma me na me fa nko pedan ha na me free ho nye de enko ka cha me se me de ma no obi anyina dan mu nti onye me sika twa so sister na ma me owu a ebe ham say ba me mu ye ne de no kwase ma me ha de be ha ye because onye de ye muja sabi ma me wi na ye de ade nso mu nyina me kan se na me do ma no ana me frefe mi na mi na se mi nua no se na ato no nti mo ye moa no na mo ye se ene ma ne mpe edan ne ye metwia ho ka emfa ma no ya kan ye na so nye dan bi wo medma has e man pontin faade ne se de be wo de moa bra so ame e ho na dwadie wo nye sa be no diska ni nyina be faka emoa ya kan ya wo se ye nyai se no nko na obo ya ma na de ha ene ye nyai ye moa ene one na mu me sister to plane e bai bi onie e fra no odidi mi satem sister bi me say otini kun no so tini kun o sister ko di na tell nyama na kan kan you say enso o ka kire no mintimi kan na no ba wo hwe de ho onya ene ne na asia o ba ka so akofam pu na mo no o ba ka kire o say o tu kun o ba ka kun na wo twe no so kan wa asem ei sister asem no kun nya asem no ko ka bi no o ba ka kire o say o meka no kun asem to no so ni kun nya asem enka bi sister sani be na aka bi sani be na aka bi bra me pa cho tena se enti me pa cho na de o horo no na de mesramo nya papa no dabi yes nana totro so ya da se pa nana mesramo mu ina na di mfi asemi nkura no ka on de moa no ye eti adoye no ye esre nana esramo a madaroma e pa cha oda hwemo ana abai wa na adwene nye oba afefe so le black kwa metena se mai why tro akonya ne bra ni mu bra abayi moda ware o se woni majai bra wani mina de wagigi adam nsan kinka su driver de wo kan yente o so oni wajai
na oni wagya ade na wo ya fansa wade egu nkuro odena Ɔde koma me kɔ after ɔnyɛ me ba no ɔnyɛ me 3 months ana ɔde firi fie ode nyinsa ni free fie me hu ba bia ababa me ba ma me etida eh me kasika gya kofi a me somo no me hu ba bia ti but na me frɛ de ma me kɔ nana ne ofa ho ne ofo me ne madam ba ko ekɔ no yo nso what the babro ne yeden ekɔ to no ayeden ye free e kwa no tum broken heart a chiwa wu ye free wo no na me sa kɔ de na suntem aye na me sa kɔ nana ho ekɔ bo na manie me ma je me frɛ nana wo fon so ba o frɛ fo so fon e frɛ na ahomatorofo dabi na me kɔ no me kɔ bo na manie ana nana so me sa kre nana man no totro so yitene so a na masole man ye nipa oye oba tai totro so hin me no amiti ni na no amiti na me ye adwuma na afrɛ me ofrɛ an ga me ye adwuma me ka say dey me feel later me wi a me frɛ o miti ni me ya adwene na ekura sister yi no ontimi nhwa me ya pa eso mo he na akora no owo ye no me hu ba bi otida me hu ba bi otida adwene nye adwene ase wo be da akora owo ye me hu ba bi otida ayi owo ye no onyime okwo konfoundo chi anadwo be na friends e ben stage am ga stage de emma so am di minyanko bu de ni se mi ndu konfoundo chi be bia sika ni si no ampa mi du we kufu ado yi ni sie nge kuba fo next fo bi na je na wo na me kwa musa kwala kala krai tuntum da to owi am de koma ho ma me nua ba ko husband e kire wo e brano nyina no be ma ze waje akwa atibia to de oye bia oye eni be to ma my friends and my family na ho ani akwa atibia waje ato ho so I say be ma yakwa ni ma me ba ko bi wo oh bra shek camera ni mu na eyi mic ni mu na kasa ma me nua ba ko husband we chire o na ni kunu seven bra kwa me se de wo ni me di nkomo no mani nye ho ti se awade no we betimi akase eni ho ba ye wu no awade de me makọ mo separate ye di makọ da asebere ho mo ti ye di sen akra no 7 akabe 2 months 7 ena mo ate after log da akra nya 3 years ana ode me ko social ofe we the card me ko waju ayi kono mo waju inspector no ofi yonzo ma peniso o manhia na no tunfu en me bra ho nyina no fa ya ho pay e di asem 3 year ayi ofiri o ma amene be fa no a ebeka 2 years de na ma to akra ni wo so ko ni sister ife na ma ba ni e wa karaba sister no kura trete ka che me am so obi kumi no do ba no esa an wode ni pa no ekoye me ka ya baba wo ya mpene me ka me sene ma me wuda ababa wo ya mpene en epono kwa ngo tun me lo ku ge tukin etu ya mi ja no say asama ye busa wode akwani ko di ba bi 3 years me to akwani di wo tie akwani di wo e wo ayo die ko so nyina kire sa wade ne nya de be yi da ben na wode ne be kwa akoma na busuafo because amamre mu no abusuane nim so mo de hye ne da so hye wonsa e de o kai no me mabo mananti akọ dada ho nana ho akọ na manie me ko ye no onso de me ba se wate na me ko ye wate se de wate se oso waja me onwale mbi ndi me ko nana ho na akanfo amamre mu so ba ka se waja wa eno de ukọ nana manie se wate ne set oye peni it is me dey pane ko to for my man na say fa ne koma na busuafo so oba no onie de akure nya de awe amaami wetimi awa no ana so waja amane kwa me tamane koma na busuafo a me ene me na ma dey tu be suwiti eti suma se amane kwa me de ne ko dada ho si akimo a bra sha akasabu no ma committee iti asante amane mbeza me no bra ene won committee de ene wale ne se wono se waja una wunya ne de e de ne kire se wo biabudie every day bi oba magazine every day oba magazine obrumnia obotu se me no to ko se me mpana no wa bebodua biabudie nkosua makonua obehwiegu ho me ba no ha ni nyina nkakora be ka kire wo akora no onhwe ni ye de ma me ji akora no de oye de onhwe akora ni ye akora no mitu ofra afia zezia no bi fo ma akora me tuma bom mi phone number eti say no wo say wo de on kase waja no nyesa akomete no eti wo bona akoma de me mo no eti de ne chese o wa no
As was what Jawa dear, me ban I said. Na saa ne gya awade Ona si wa Jawa. na unya ne dia wo ye wasade Ona si wa Jawa. wo si wa gya na unya ye dia ye wasade Okuka in social affair. Social affair na mko gya awade no Ona de me call ho. After long oni abusuya ona de me call. Kwame ye abawe oni abusuya kwanda abusuya fo ho Makoda da akobɔ na mane. enu achi wase masawo ukoba amane no wasawo Ni se ne sai. na Amene ne dai. eti na wade e mo gya na ne koda bra hwehwe nsem bi de okeka yie hwehwe de okeka yie me de hian ne akoda no na mo mu bi enu de me no mo fa mo nye hu se akoda no wo bema wabeti akola mfie nson no wo de akoma ayira na wa na ewe no eti wa na ewe akola no Me ana me hwa akora no isi akwa me ka se bla ba ko se ebo be 230 se me kofi me kun adwuma ntem ko akora because ma me di owo mu no me hunu se ne me nko yie ma no eti me de futu ametimi de ama wo ne se akoda ma me no kona busua ho na ko pepa wo nsa kura so onu no wagya ya ona si wagya ma se wo de me nsa bere se onu no so wagya wale na wo wagini mu no unya ne dia bona ko homa so wo de ko no anye dia tie Kwame tie die ka kire wo no se wo de ko wo se me mpe eno de waye wasede no onu no so wagya me de me nya no wo ne da di sen bra na dia na chesa wo wale no edire na chesa no wagya ya wo de wo wale na oba obrudua 1 minute ye obrudua dua bodi anto ene so wagya akonodi ene ka se dua boni ti mecha eti wagya eti wagya obi enu wa betra na dua ba be ku sunsun na eden angasa me nkama wuda dada edi esunsun me free eso na me de me nkama wuda dada enti no de edi hia ne akoda no sister akoda no mo ye ne den mo ba me na tena akora ne papa ne ho akora no mo ye ndebra abrantie nini oso wo ne ho me dia ba me we ye no me timi nkogiram se me koje ba man cause on said any baby papa te yes what did that bonten if you are mo tan yes kan akora no yes what me da fie kora no 3 days am free owusu eti we ni e de ase koje akola ama no eti akora for them to on ne papa no ho Ubo bia bo de wo ya de ndigbo do ba ma me mfia bo ni ko to ko sia ma ne ba to ko sia to wo mi de nana mo sumudi Kwame azam di nana mo achi Kwame no mommy tie me de me ka kire wo ne se maame a onna fie de da bonten akoda na ya baayowa ye ntimi nyene ma no enti no se wo so wo ho a wa wo ba ye de se ye de se na sa ento ho anu na wo to ne ho look at your body na ndie wa anya ade o se bi oba wo ne na da wo na wo di atem sa no entwa yie atimi di o mi picture bi sra ma bebo mu ni kedina oba otimi yere o insult o yere o ma me pese me enu ade asam ne ye ka nye na mi picture be bra me na mfo dance mu video nto adansi enti ofa odi hie ne enwe akwa no tum broken heart akwa ne ma ofa say akoda no wa ba wo da bonten so de ya nya akoda ma Ubasi adwuma social friend na me de ya go social friend go di o matem wa de me go social friend go di o matem order Elfa mpache o hey broken heart ni achi na ojina ni broken heart so pa so di agbo me ha de wa am say o to heba me banga me efi so di me to wata tale kwa sha ba me to flowers now tia ko sre time we djuma me no mo be flowers be di city ene na mu di time o to le fa na ade ko obi an ta ma na ha on sha kala no fi a uti ko ne ko bi sa on ko bi sa asem ko bi se fi o wa fa e omo no me do ba fi o ya se o Kwame ewura ama broken heart woman eja akola no wo mu ne ye wo nana say no de wo fa si ye betumi de akra na ma no ana wango papa no ho o se bro ne ho de ma ne wo ma wo ne ko mo fa ne ko ma ne fa ne ma no
hwan na eje wo bako ama ayale wa wo ba no obi nyene nko na ono ne papa wo ho eni wo won ho wa bra ba wo so na uda bonten ye nya kwa ne mana nkoda ofa se sa kola no ngo he ama ze yibo ni ko ma me no ba ko mo mi si mo djuma mo djuma mo kura de ko ya me da kwa ni fi akotara kra ko e ko chene na mo jere ho mi fa ne ma wo da na me tira wo Kwame ofa se one ne sister mo ba ko djene ho da no ho sei o se one ne sister mo ba ko djene ho na ma me sa akura nyansa fu Hey. Kwame ofa say one ne sister mo ba kohia na o ma dwene hu tigina e bi o mbesi o be frɛ ye bi afrɛ why yo ya ja mo kwan yo tito fa mi follow mate na ya ja ma hoto na nye e ma to mama e do ge do dia ya me no ni kwa say ni kwa zan ka me so kwa say o be me e de la chire o ba twisi ka bla ti o bla akwa me fa no abije papa yiri pie broken heart omu me man na broken heart nya bu treti wo fai wọ́n sọ mu adé abẹ́pà kìí pie ẹja ọmú pie ọmú ká ọbẹ̀ tí ọkọ̀tẹ́nà ọbẹ̀ tí. ọ̀nyẹ́ náà yóò ṣe Yo. No cre. Na mami, dia wo ye obeda akobo na koma. Oso akobo ni dua no. Enra. Pani, Kwame. Pacha. Ko fresh second case we peja na ba be. Eja ye breni ti o. Me pacha. Se say de wo so eja wade anaso eja wade abusane de yente ehye ne nsa. Ana ye ka kire no. Se se Daniel da odi beba se wonie na yajo. Ne mo free na ekro no omo na ko homa. Sa so de man no so mpede a. Na ke se na ayi obeji o mpese ntina nana maybe o nana ya na broken heart no ba o sisika kora usika kora mempe eti ne ye ka che wure won fa ma no kopem so de ne ba be hye mo nsa na fe wate ne nsa firi hu ye da se Kwame wate nana me da wase yo nti eja mo kwan yo oba fefe mu nuane de mo mpempa ko na nya dam em so ye nya ba yi na no ayete ya sempani yo wafa eda se nya do ase son tell Mr. Champo mo fresh kan wa ayirimra na ye mpeja na ba me wurem I mean, I never acquire be maintenance here and say, Ababa no, wouldn't know empty. Woman, I come, won't share no and that won't show, but wouldn't you be bia? And also, no, we'll say one in the sea where Jaw. That's what Jaw, dear. That's also what I said, dear. Any sentence of my kind. One fire aquadano girl, no, and common bushia. Now we'll move in the fence and two senguso. Now, when you are
ne mom na akwa ne hwe mu so de awade ne gu a ene obehu ba bia ya wo de akwa ne befa so for me dance tell ya maame ene de ehia o na minya tipaye dro bi nom ya enke beboa pa wono mama meti kura pai me na won se sister no de open ho an wanya won se ya ka firi nura o won se wakwa akoyi kawa na firi ne nsa se tai no de akekere ne nsa em se ono na wade no wa ayade a wanware a obewu afiri wiase ade no wokọ aye no emfa it is not working etintampa na no wonu ne awoye sikasam a woka nyina no ebi ye nokure bi nya nokure but ye ka be man sika nokura so wage bi afrim nanso eno no de won se waye di na de oba ne ye ne ha no eno no obi aha obeka se wabodam ampani a woye wo de ko wadwendwene mu a mo kam se niam a woye no omu se niam an so na oba utimi so a ho kama ma makeup artist chu kwa awade de dam ba fie wakwa awade amfa hwe ama wode dam na ba fie ema ne ma wono mu ani na ho ne nam abontin de da bontin se sei no na brabo no wasan na brabo ye ne hwe nye yi enti ye de ye nim se ma dodo na so hwe a ho befa bi afrim mesra wo kwa awade abusa wo kwa nso aboa ho se wo kwa akoye bibi wo ho enkwansa pan ma ne nsansansa ye da se Abraham Patel Malady medasi pi Malady yanchia na toto so manyene enura nkoma edi ye no enura no na enye se ni din wo mu se ye ba na ya ba be se eye ni din enura nkomo ni nyina ne se akra ne papa eho asem na ma na na din be pimti ba bia na obi ane ye chia no na Malady media awura ne de wo ye bia nu ha me pese me kan no bi abrante ne kwan a wo de awura ne fa so no enye ne kwan no bi enti enye ne kwan ne se okosere ni frifie Malady se onu mo nkra na se wagya wa ene ya kire ne kwan no ko fie ho media menya branch asem akola ne safety enu so hu ya oba wode da bonten e bia nse se enu afie kura wankoda woni ti sakra ne kura na e die ne besi enu so ya asem foforo media so mo agya so mo nya enu I don't want to know but akoda no abrabo ba bi akola ne betena obenya woto gay ya de akrai mana odene kone na makode da bonten ama bibi cry no this sister muti asa omu ni se na dwen ya sei no Malady hwe se de awura ne ya nti na make branch e die se wo hwe de eye abeba no niema bi branch de na famu a enu ni duabo ntu hwe duabo ni bi kan na ama waye sa no se wo hwe ni photo no a na wo hwe se de ne waye a se dua branch e kan bebre se da bia wo ba wo bro no Malady ebi betimi aya akra yi enye do a ama ode ti wa na nsem mi ensisi so enti ye besra branch Malady sebi ye mfa asase de kwa enipa nya asase de ukosre no ho de hia me pa fa no koma abusua no na abusua ne hunu se wonworo afiri ne nchen eno no se abusua no bata bi wom no free se be ma wuntime nhwe akoda ti se ntimi ameje no na wode aboso me fa ni sika bra na waje na ma na so wan ya watima akoya adwuma na wo ye ni se ya na wo kotire betire na akra nsu hia ne banda bia no obo wadwuma mu entokwa ne duabo na se wa na ape na eduabo we nyine koso Malady medasi pi abusua for edi case bi ya video na ready ami bi obeboro ye fun so no na wo kotire betire na akra nsu hia ne banda bia akula na ma wono be wa mantana amanfo ba be hwa akula no bebrebe adentia iti gere da form e ma ne ma me da so nan wife Abraham fa hin ko jinchuro din ne omu Abraham pa dey Malady se kobi e die na apese ye boa wo me die mpese me ye boa me se akula na die ma hwa akula na ma akula di form akula no wo se akula form me ntimi ma ne no fo o tina ma me ma akula ni mu o se so nso mo ti akura na ma wo ama me akura performance no ma me ne ma hwe akura no ne ma me no se wa ne ma me ne so ntimi hwe akura no asemo omo so mo ti akura performance ma me case number 2 angele Kobi Fadi one oba no kwadu se wa ne ma me wo mo so Fadi school mu court under you go madam when ada na ye frɛ phone so awototo ayampia na ya na mu gina phone so ne ye frɛ ma na mo gina mo ho no ti sɛ ya mo behu yɛn a mo betimi aye de ana mo ye no awura me frɛ wo na wo gina wo ho a na wo gina wo ho no ti wo ti hoi no
se mo hia yen a aya de ana ye frem amoye no mo betimi aya kire yen na fefe na efe wate na ya mo hia kasa yi wote ansana me no ka no ewura me kasa hu yi ma no me pese de na wo ye ne phone ne so no se na wabetumi minie ye kire me de na wo kire phone ne so na wo misbehave a na wo kire kire wo ho no wapa ye kire me ye kire me na me ka se na me nim ni pa me ne ka se me ta me wodi kire wo se frame ohini ni me wo so mpa e na wo ye wadwen se wo be keka fon e di kire ye me me ka fon me me se maami e na waba etimi ye ka frame me na nya na ne afra wo enya na ne afra wo no dabi dabi e na me se e na wuni mini dia wo pesa wo ka no ka kire me me tie so wa to nsa afra me me frɛ wo media men frɛ ti die na wo tina fon ne so na wo ye no me no kura wo na me pese meka ka kire wo ana na me pese meka no kura ba ko na pese meka kire wo wo ye die ni me yem fantini be ma wei tribe a woni wo ba wo no wo mpe no kura no na pese wo kate akola no efiri be ma no life mu de wadwe nyina no me na meka kire wo I put it to you ekwan a wo fa so no na wo ye saa ekwan a wo fa so no e ma akola we ayesa anti na ma na ye me ya enti ene ma me nkire bibia mu wo ye wo nkire wi me say wo me ne sa wo pe na wo ko ntokwa ti ene me no mienu ye be kwa ma aprosifo abe pata se da no si enya ofo so na be bo me etimi nie wa ba nti ene me no mienu no ye be bo twede na nyina no ya ye wo sere awla ye fa sem bia nto nchen madam hey edi na ayo agoti ahwe ye dwa nso ni to na dwa usu wo ho maame se sem sasem no boy ya fa oba ne na wo edi na ewom edi na yeye akoda no se be ya oba no be ko school si no ne hiam me ba cho maame sha asem na se na timase me be me wo no onya 4 years na ni papa dwane ja no me ana mahwe ma de a ado be bia nka ne ho bi me wale wu nketwa mi no on na ye me ba panyin owie JSS Advice International School na mti akosia miniska enti me sero ma me fa wonto adwuma se ma ya pa wo ka se school na me ko yin hwan na wie se school na wo hia adwuma tina wasa kwan ya wasa me fa so e de me ba ne ko de de wasa me fa so me ko sister wo me ko Pentecost Paradise na me kom sister me ba na wie school ene me dan so time abe bom te boa me sister na nkasa ade bia me ba ne hia bia sister ne de ma me just say oboa me ma me ba ne ko na me chiachia sika ne kakra e wo sister no first onya fiscal first year first term second term nya me ne mba ne wo third term wo ma kwan obedi fie 1 week me hu me ba ne biem o frame me what the number bi na frame me obuza na akowo he ne wakate no menti number no na me de me ni na tata na me nkuta fon na me de ma obi na nipa ne sache ye na wa hu boy yi picture me na me nim ne da ohu ne picture na number no so me yes me se ni sika ma na ba Jacob Angele na se me hu ni din ehu nipa kura me ba ne ne ehye ho aka ba bi kura me hu se me ba ne hye usurum so oba usku me so me tata na o mama kwan ya be so oba kwan mu di 3 months ansa no me so me ton aduane wa abonten instead of say wo be so me mu because sika na me de hwe e ya wo de be ba na mama fem pa says can no am di hwe because ne papa na 14 years ni FIFA guest na ba nya 18 years me nimba bia papa ne be ba kira de ya me ya de single parent wa na ma hwe me ba na o ka chem say advice ni ensua adwuma to onsua adwuma no no go be ko school me force wo ye ne ho sika akora ne di ko school kwa me da ho atua e be si ne minim say me be ko school afit na 2 weeks me hu no ofre me wo bisa na ko wo he no wakate no na me call man point no so wonya 18 me call dos na me call dos o mo say ade say wo hu ba bia wo ba ne wo no wa be faye de ye de ye ntimi nchini nkwohwehwe no o mu bia school no atete dan ho no waba na ma police one be fa no o mo de waye bo ho fo bo me be obo nkro 10 me ntimi ankwohwehwe nkro 10 dos wo madam ne mami o ba na bo nkro 10 so obenye sika me ye di akire di a na me se madam me ni bi ti be di dwa ma na manako no was ma ye nyina ye mboa no tutu ne fu bi well see yam pran kwa no wie SS ni mpo na me se mate o wie SS ni mpo no anto aso kra me pe into o wie SS madam wasa kwa ba ya no wasa hwim no wasa use the same number ne the friend boy number kro ya na me nim boy no na me hu ni picture me hu ni dize ye friend Kobi Angele
but na me nim ni akofa Bob Marley chashi enti eja awo ye wo me ba wasa akọ ana me say o frɛ me ma mo ho ye na me ka ja akosu ya ba bia wo call first no e ho na wasa akọ enti hwɛ yie na mo bie school ma ha na me say ni dwa ma me hwɛ obi me hwɛ obi no o mo bie school na boy ye di dwa ma me ba no agya ne kwa ma ne kɔ wa hu ba me hu no ne say me hu no o ko school mo no so ye home accounts madam ayo ba bia ta o piska aya na madam bi na frɛ me oye no say na sti na ma me na sti na ba school na me say wow wa ba ene ye sa dia ba bia ofiri ko school no bibi hia na won kɔ ho ei ni madam ne sti na me say me dia me kan ne say bibi hia no a on kɔ ho because ma brɛ no me pese me ba panyi wotumi nya SS set impokuta because wutumi wale kwa na bia be ma no kwa betumi ahwe university na say me boa wo sa mo wa we me bedra na me da be one me gina ntuntum mu me ye ndomi wo kwa ho mama kwan na akwa keto oba be boa me na me ba ne da nkunkyire me hwe ne biem boy na di dwa ma ne dia onko edi be 2 weeks madam afre me na si na me bra school mu ei edi asema wo ba ne nyim na furu ma pri kura pie wa onwu 2 weeks oba wu 3 weeks ei asem ni ana me se me mba ba bia odi ni nyinsen call ye no onfa nkọ ho na me ya de me ntu school mu ho ye beka na o me se mate me mra oba tan obeda tanase eti o mo frɛ me benada enti wukua da no po mo hia me school mu wuku benada na nwum na me gina metali aho indomie no ho mo se me be na nam ho o sha check na fu bobi wa be wura fie ei akosua afi da me jojo na me kɔ fom obi nso me mu ei me ba no nyema mpa enti akobwa timi awi SS ni pa ma me ma jojo na me gina me table no ho kese me wu de me nya me ho oni owura yi na me nim be ba cross to na me hu no eti ma pon na jo na me chi ni si me mpa so na me akosua ba bia yin se ni fra na bi ya na ara me ba da je sa me tam ne bag di na chi school nyan hye me hu mba ne bi wa yira me wa vanish wo ho me hu ba bia mba ne faaye ana me ba fie be dai ti Sunday me pon asole na say boy ne picture na nya me ba no so picture na me na ma ko so ta ka so mo hu me ba no wa mampena se kwa no so papa kola aba na hamude wa boy o mo ka so mo ta hu me ba no wa mampena se kwa ba fie ma me ba ne wom ne de omunim ana me fa ne picture wi akata ba na me nam me drum mo za ma asole ho ana sister bi hu me na me nim no ana sister me ba ba was say na still na de say ne na de te mampena se ya and I'm saying a fine case into be chire me fi kuro na ana wa chire me fie no ampa me kwete wo na boye ankure bi si fie ho na wa sensu akodwale me gina ho ma ne dwale wie ana mba fie ho ana ko bo police fa ma ne kwa chire na ho ma che ye de no kodura me bai se chese boye wonim ne da boy no so onim me ba ne da wa you ama mami wa ye bad time me ntimi gina boy ne boy mami wa ye bad time me tene so a mami na me shira no mami se wo de bia me mpam wo me ba no ho boy ha dan ana mami esunu ba bia wote enti boy fie wura ne ka kire mami se mami oba ne di school ni bia be sha enti no wan pe ho asema nka ye becho oba wote one na basta is amanga kana ma batan wan pe ho asema nka oba no wa hwe ya ne nkwa wodidi agoye ba ana mami kwa satam no yale wo ye nkakra no akọ ne bai no akọpam me bai opam na wonko no akọpa ba bia alata anajo na boy ne ono kwa ne wo comfort pragia no akọpa na show no asaso de ne kofie ni obi baba okọ ni suku madam nese ya chi boy me ba ni so wonimu no ana mami si se ne wo hu me ba no won ho de me ba ni ko won po nyinsen no mage mami fa me ba no mo de ne koy 3 days no wana akura ba so person sa ta na ka 2 weeks no ma tro nto be nam se akoso abetimi de akoso me kwa akotwere exams no ne ya makwan ya ba fie madam boy ye ja ne kwa ma ne ko me da okodi 1 week 3 days me da ho ahoma chetre mo from se mba na ko wagu afi school o school o wa le je ne ho awo madam Linda o mo house mistress madam ni si wo dwane ye wono awo me madam ni so da ho ahoma che na nkra no edi ni free o ma bi o mo da ne ba ye se madam enestina se ne yafunu eye ne ya na se ya wo mo frem ya me kwa na me ba na tena se age ne ho awo wonyi me wan kwa hospital da wono age ne ho awo ama madam ne de blanket bi a chekere no ba ifunuma ne de o ma ntumi antwa ana ye de kwa afi ya se hospital ho no mu twa ifunuma ne ye de ne ba afie ye de ne ba afie na me so gu no so se wo chini me dan ni mu abeda because ma anya me ba na me boy yi ba ya no bo na mane say ma me wura dem ha no odidi matem
ana boy say am pese maame be fa na me kura bi ni makura dwale eti say maame ne ba boa me kwan ne so de a maame so ye maame de be ka se ba ye nshira pa nyame nshira me nyina ba bi wa kura nyame nshira akosu ase ai maame ya asa wo bo na ba so saa maame obi anka me nyina ba bi kura bo maame di boni a ya de dia me to mani hwa maame a na boy ni magya bibia manaka me to media maame na ya maame no wa share kura from kete eti say no ede na aka the aka ne say me pesa me ba no ko school ne dey wan wi e be ya me ya because ehun ka kura wa so obekọ ya asore akoso ya transi ya age akola no jo nana a obato ne to afam ese broni to se de ebo na ha mu se tie ni e twa ho bra ni mu ma ha mu da no ko mu nkonka na do ba ya wo me aduane ni wa e kaja sa adai woni di akosu ya ti sen pacho nyamiado bie wa no kasa pacho nyamiado school no beko pachai na the way Bob Marley ya seche di wachi obemu akọ school no pacho nka me pese misire mam se akra na obi agina onko enti ko beko ho aho ka me pese nka omane nante anase next year na nka makọ wo pese next year mum eno da bi wo besan wo next year adenti na next year akra ni sa onidi o anya hwe osu obeja na ada wo wabrochire no wa na adan bre o maame so asen ko behwe no wo de sole ba transe na yenwie na yemla boy na wote wa wodan na ho seton no de ne ho se de esie machi aje obi baba wa pese o se na bra bokwa maame nya me nhira wate ba ya nkosimadu yo so maame nya nkopon koso no nya mo kase eno ano enne ewie ye be che ye tiefo enne ha ye hye ye body tattoo na che say ye kwa no ye be che tiefo free ba heba hospital dani de nyina ye transia de ye na ye pese hu se je number no said ye be sorry free afidie yi so a watimi afre na yale ye ha wotete wo no na wa frɛ na fe yesu ye ne wo akọ ama wo yade no afri so your number no is 0244 988 005 004 0244 988 004 and it was 0244 0834 82 0244 0834 82 Dr. Ba Ewo Kumase Atonsu Agogo Abai Hospital no na chi ane yewo ane nkan so yewo Painters Road 18 Junction so ehon so be hu Dr. Ba ewo ho ewie ya me ni wudi nkoma so we TV na won kan ya mesrew Dr. Ba ewo nkan sisi am no wo kasai wo ya so ye ho eye da memenda no be firo nti bomoden na so pese okohia no wakra ho abomoden na kɔ ho bekɔ akoto no ena wie ye di nkomodani ande daniande dabia no de nipa bebre nimfa ye ho eye numpe ene nkase ho asem meka kire wo se wo dompe no kasa de wo ye dian eho beba asem ne ho ba asem a ba bia wo se odo ani kire eye ba heba hospital chamfo ba nyarwa nyina bedwane eho ene wo se wo do ani kire ade ntia dani dan nyina ya ne ye kasa asem we chon se enkasemu yade am nipa bebre aka fomu ene okohwe obi achi kasenti ene wadane bubuani nanso mra nyankopon bo ne ba asase so no na otimi nante ano nte fom nanso esanse nkwanhia bi ana oha bi ana amane bi to na achi kaseni nti ene wabubu agu fom de ye tu nipa bebre fo no se wachi kasa bremo no se ye wo yande tutu ana abubu du agu fom abomodin se wo du ani ebe kire Dr. Ba aso ye ho efise won haban bi e wo ya so ye ho a yede buo nipa se de be ya wachi kasa bremo no ohaw ne amane bi abamu no ebetimi atu afiri ho ama wanya mfa wudie enti na awie ya me ne wudi nkomo isa wo haw e wo spinal cord wachi kasa ni wachi bremo ni mu a bomodin se wudi wani ebe kire Dr. Ba aso ye ho ne ahwew hweda ne dan nyina ka kyew se wachi kasa no ebetimi amwachia enti no obehu obi obehu se ne fa achia wachi mo se bidie ka sebe efiri mampon ba nanso na nye ono a na ye ne chikasa bremo no ana amenne wachim ubehu obi okokete so a wontimi na titiri ensuo to a wabai de wono na se ne mattress efese de ye kese se de no okoda so isan yade a wanya no wona chinti ubehu se wo bob na wo kete ne so na fe adani su ne nyomto isan se na chitutu no nanso se wo bɔ modin tie de Dr. Ba na wo de wo maame no nua na wo ha ewo ne spinal cord no wo de ne ba Dr. Ba wa cheka krabi kra
ɛnni nkyɛ bi wobɛhu sɛ ne yadeɛ no na ne nyinaa ɛkɔ na nasum adwene sei fam ɛnam ne wodi nkɔmmɔ afɔ obi a ne hebon yɛ ne ya na adwonkuo yadeɛ no titiri maamefoɔ mmerewafoɔ no wobɛhu sɛ papafoɔ wobɛhu sɛ nataasoɔ no ɛyɛ ne hebon na dwonku no kasɛɛ no ahyɛ ase awewe nti ama nanteɛ ɛho ayɛ den ama no nti nnɛ wobɛhu me maame bi me papa bi ɔnante a na ɔbrɛ wobu sɛ na ɔse na dwonku ɛyɛ ne hebon no ɛna ɛyɛ ne ya ɛnam ne wodi nkɔmmɔ si wadwonku yɛ ɔya sɛ ɔyɛ akwara yɛ panin baabi a waduro bia mfie bi a wadie bia no sɛ wopɛ sɛ wadwonku no yadeɛ wɔ mu kɔ baabi a aweweɛ no kɔ abrameɛmfa ahaban ɛnto wadwonku no so na yaw bi a wote anaa pensi bi a sɛbe wote wɔ wadwonkuɔ no yɛde ahaban to so ma wa mmerɛ tia bi wobɛhu sɛ wadwonku no yadeɛ wɔ mu nyinaa no ne kɔ enti na awie yɛ bobɔ nɔɔma so obi a na dwonku ɛyɛ ne himbɔn no yɛ ne ya no ɔmfamra Dr. Baa yɛn ya so ɛyɛ hɔ na yɛhwɛ no ɛnam ne wo kasa obi ne nan mu si abu pen obi ne nsɛm abu da bi ɛka kyɛw sɛ wo nsɛm bu abra Dr. Baa o first ne yɛ ataa maame ɔmo nta ataa maame ɔmo nta ɛno bɛhwɛ nipa bebree ɔmo nsa asɛe ɛno otumi hyia obi ne osa ne yɛ amoa no ɛno bɛhwɛ na ne nsa ako na ɛyɛ sɛ yɛdi ne dɛm ɛno bɛhyia obi na ne nan tokura bɛda ho na akyea no ɛsiane sɛ ne nan mu anaa ne nsɛm kasa ebu yɛ no wɔamfa nkɔtoafoɔ papa hɔ wɔanya obi a wɔnim bon no sɛte ɛde ahaban to soɔ no wɔanya saa nipa no bi enti wɔkɔkyinkyini yɛ ne nnɛ adane n'asɛm nanso nnɛ nhyira nka asafo awurade sɛ wɔde Dr. Baa bɛdom yɛn mene wo mmienu sɛ yɛ dompe na emu abuo no nkwanhyia na yɛ nyama na ka yɛ dompe abuo no yɛmfam na Dr. Baa ho na tie ani gye sɛm wɔ mu sɛ wo dompe bu na aba Dr. Baa ho a yɛntwe yɛmfa sɛka yɛmfa dadeɛ daabi yɛnim yɛ adeɛ anim yɛ ne sɛ yɛgyaa yɛ haba no to dompe no so na no ahyɛ aseɛ na ɛtoa dompe no enti bosome baako pɛ wobɛhu sɛ obi a ne nan mu abu paa anaa ne nsɛm mu abu anaa ne dompe mu abu anaa nka ɛhu ɛyɛ fɛs na nka ɔbɛkɔ akɔhyɛ baabi bɛ wɔn yia no Dr. Baa de bosome baako pɛ ne ahaban na toa dompe no ɛfiri sɛ tumi wɔ ahaban mu na wonim ahaban te a ana ɛhu sɛ ahaban yɛ agorɔ ɛno nti na Bible na ɛdi akyire no kaeɛ no ɔsɛ wodi dua no aba wia no wakɔfa ahaban na de asa yadeɛ no ne yɛhu ho adeɛ a yɛde sɛ nipa wo dompe ɛyɛ mu abuo ɛma na ɛto a hwɛ me maame bi te wɔ sere me papa bi adeɛ ɔka nsɛ menka ne yadeɛ nkyerɛ na ɛnɛ meka kyerɛ wo sisi no maame agye watena fam no sisi yadeɛ yɛ adeɛ a ɛyɛ na ahomete yadeɛ baako a ne sɔre yɛ dede ne ntraseɛ yɛ dede ɔsɔre a ɛgye mi sisi wɔtena se ɛgye mi sisi yadeɛ baako a ka bɔ mu de dede ana abere nipa nanso Dr. Baa se baabi a ɔha wɔ ɛwɔ sisi mu anaa waste no mu no wode ba yɛ so ɛyɛ hɔ a yɛde aba bɛtoto so ama yadeɛ no nyinaa akɔ ama wanya fa hodie hwɛ obi a wanya adwenem haw wabɔ dam ɛdam abɔ no wode ba Dr. Baa a yɛbɛhwɛ wo ɛtwerɛ yadeɛ tete nkurɔfoɔ ɛyɛ animguaseɛ yadeɛ Dr. Baa hwɛ mesi diabetes na ɛte wo maame no papa wo nua mu so no woba Dr. Baa a ne nyinaa yɛhwɛ ɛwɔ aso ɛyɛ hɔ me maame wo kotodwe no ɛyɛ ɔya no bɔ mmɔden sɛ wo kotodwe no wode bɛba Dr. Baa hɔ ne yɛhwɛ wo ama yadeɛ bia no ɔhaw bi ɛwɔ mu no afiri wo kotodwe mu ama wo nso wanya fa hodie enti na awia yi yɛde kasa no nyinaa aba awieyɛ deɛ yɛka kyɛw sɛ ɔsɛ yɛm kuro no ne nyinaa Dr. Baa ɛyɛ gye namba no na wo yadeɛ a yɛamɔdi no frɛ namba no ne yɛne wo ni nkɔmmɔ ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and yɛwɔ 0244 08 3482 Dr. Baa wɔ Kumasi Atonso Ago Aban Hospital n'akyi ɛnkran yɛwɔ Spinters Road 18 Junction mesa wo yadeɛ nko ade a baabi a wɔsɛ ɔde w'ani kyerɛ ɛyɛ ba so maame nyankopɔn nkɔ so no nhyɛ wo paa wobɔ adwuma wɔnom ɛna wɔde garlic ayɛ dukrogyɛn atome ɛnya asɛm ketewa wɔnom na wompɛ garlic ne pampan no a wɔde ɔsɛ atome no bɛboa wo paa ama bibia yɛ kama wɔde Kingdom Ginseng Power Capsules aba bɛma usisi tremendous capsules nso gyina na mu sayade atwɔyɛ no wafrɛ 0579298855 medi mafo sɛ w'ani ama wo a Dr. Time da so ɔgye ne ho die nti obetwa brato yadeɛ so yɛwɔ abua kɔ agogo ha yɛ yɛnkɔ hɔ sisi yɛ 0500-727-215 Women of Faith yɛkɔ akɔbɔ mpaeɛ Mepacho, Yini Adazwa Ministries in conjunction with Women of Faith. And Yansam They started 7 days of calling the favor of God. If you adako siada, anopano pampa ebo kiki. And you to us semino, ye free a jum or ha eduno and song
ɔse yɛfunumu aba ɛyɛ apagyadeɛ ɛmabani ɛne yakatua ɛno nti yɛto nsa frɛ mmaa nyinaa yɛwɔ awoɔ ho haw sɛ 18th October anɔpa no nso yɛnhyia ɔkwahyiadan hall ɛwɔ culture center na yɛnteɛ mu mmɔ empire no nyame bɛhu yɛ mmɔbɔ ɔse akwankyerɛ no na token ne yɛ akɔdaa ataadeɛ ɛne pregnancy kits ɛno ɛna wode bɛba de aka deɛ awurade sɛ yɛba a ɔno a ɛbɛfa na ba waso na wode aka yɛ ho women of faith ɔse the Lord is indeed our victorious banner prophet pa bɛba minister IBJ bɛbɔ nnwom ɛna afei minister Audrey Ejapon so ɛbɛbɔ nnwom mepakyɛw ɔse sɛ wobɛtumi akyima no anante dɔnhwɛ aduonu nan a biribiaa nka wo ho a na ɛyɛ yas ahonidie tam papa a wode mu ɛsɔ nneɛma mu yɛwɔ atenten ɛna nkumaa 050113903337 Joycam Roofing Company Limited yɛkɔ akɔbɔ yɛ dan so mɛnyɛ ho aboa pete sɛ nsuo ato awie nti yɛyɛ Woodwest ɛne Trussell ɔbɛyɛ ne nyinaa yɛwɔ nkran Kasoa Tachimai Sunyane Tamale Boga wa Kumasi ene Sokoban Ampami Police Station no ND Enmushem Kingston Opoku Company Limited wo ye promotion ye ko ho HHR ye ko gibia ton 2000 say so they about 18.5 watete so HHRB or they about 1000 wate so ebi ye towels ko gibi blankets koton pillowcase face towel bed sheet ko gibi CMR ubenyamfa so say tam any original short ko gibi na or say men's summer short any swim suit and a lightweight nyina ebi wo ho ye wo Ashton Abbey Park ye ko ho sisi e mo bi nkoto no fa meto emebu wa akọ promotion ni guso watete so 055-952-1927 Kanjen eye nsukrɔgen o se fire de bia ye de nsuo ye o Brema UGC Tafuni Road 0241449191 Kojak Farmer ye ko ho sisi o se wo you obi a wo no a water de wo eye proko afiafie eye proko ene proko na ko gibi na wo se ase nkonkone ne ko jack charcoal toothpaste ebe yi ase nyina wo nimu so aye hwam 0531069945 betina se enda agno so aye kaja no na me pa cho oba ya wo be ise ya no tie na de wonidi baby ote no be ma ne ho no wonidi ana akosua wo ma me so opese wo ko school na wale na wo tie ase ne na ne denti no yenya wo na tena wale na se wan yia ansa na wa ko school nda bi akra ne na wo sa ntira akra no no sa etu pesa wo hwe wo ba bachan ya said wo se no no be ndai Sole na jema asemuni ai maya ma afam de nyina se wo ba tan akosi wo nko school ni biem ewi ase nyina ehye na me ya de akodi ye me ne ni bibia ye biem e ma ne nsi me fie bio oh men kasa e di asem ma me se time na no nyem me free school mo bai me ma me ni papa bi net obo hu sa me o den kama ni ponchina e ka dem se bia akopochina be ba anantu na o ma papa ni ma wo ka mi si awo me ne nyina na call ye me ne nyina school junction no yira me obi ani ma school junction no yira me o ma me single parent na wa show na wa ko fanyi si aban ka bon fa blast band ai wa fa blast band mesia ye felu mpani e fe kwadantwi na bra kesa wo so wo be wale me ne ni asem on wale krachi wo so wo be wale me ne ni asem wo asama ugiri kan abara ne kadia na wo so ma obi ahye ne ba esese akeka wani ase kaji eji akwala wale no no e dia na wo kafa ho mame de etiende se me mame de ebia obeka sema ye ne mfonso kura me pa na chew wapa ho achew me mame me pa na chew wo mame de yemfa se me ntimi me se me cheni se esi ase pe me ntimi nwo no me de ne se me na me chire ni nyansa boy asem ka Sunday no ye ma pa na chew lucky gate wo so obe wo me wo be fa me cho me ntimi no kura wo hoi ba intro ye bebre me pa chew ne ba we mi hia no me ma hia me bo ne ba ne se
taa first day na me di share ne ba no me kwa no nka mpɛ sɛ ɔbɛda me dem twam woni na wo wie enko fa sa asɛm ne ma se sa akwala no ti wo gina tena wo fie ho ama ne suku me dia ne sɛ me dia ne sɛ mami woni me ba na ye say mami me ka tira me sɛ wo ye we nya 2 weeks 40 days na akra we sa kokoda boy no mami ni upa mu sa no wo koda boy ni dem woni ni na da sesi a we nya 40 days mami ne frɛ me ka tira wo to wo nto ade a wo frɛ wo nto akra ni ani o watu we wonyo na hwe me be mami me say mami bua mami o ka sa se mo chewa me du wo ya ti o de pesa ti me ma me ka sa se mo chewa me ma me ka ti mi to konko maduane enti me se ma me be kwasra ma me se ka ma me ne nhwe we ni mu na hwe ba na me hwe me ba because na ma ka chem say next month akwa ma school no ma twa ne dinim school na nya ni dia no ama ba na nam so be ka no kra ka na wa na be ka no kra wa fo chim ye na fi akwa be wate be ka ni so ma wa school wa fo bi baba wa ni say ye ka wu ade so be ka say onu ka no kra wonu chen CCS pe me ntime nwo no mami ni me dance na sister enye onu a oba na akofa ba me ba oni me ba ni ti say me ba nyina me nim say mba no be ka say school no wonko se se wo tena wa sa akra we nyini oda boy ni dey woni boy ni na da mami ni me da we nya 40 days e no start na da ana sha se ne enti na wa ye sa wa ye toro kan no eh enu na mba na ye toro kan na wo je eh ma ha mu ya mu de pa ache boy we me ba ni be div me ba ni ma police station ya ka me boy nyoma nhia 1 cd ya chi wonne just obey you wama akoya mo akoma mra fom ya ma bra say ma me ne say wo de ne ba na ma wo enti fa no eti wo so mu sen ye nya mo kwana na wo yere mo nso nko ye tie mami wadaro mimi ye ma fom de ba me ntimi nka so ompo ne ba ma me sa fi se ona wo ne ba na wo yiri se enya de school no yodi si obekọ etu obetena wale ase na asia eno no so so obetena wale ase de ne fa meme de ne se akola ne wuo mu no me sabi tama mi yi girl no ne me ba ne nyina ba fie no me de ne bre o ma me beto o ma me wo acho ena me bae no na asem ne nyina akosi se girl ni mum no no chese o ma me ne da fom ana akola na ide ada soro ene gay ada soro ena ya minim sene omu family mutie so papa ba ho so papa mba ho ba o se ase omu dinani sa na be che se akosu ba ba amane ye se ye dinani me betena sa na akosu madam obedi wan show ya sister wo do sabe bema o fi ada ne be fa ne sunday me se wo do sa wo me de kata sa fom na me da na me de mpa me ni mani be hu akola keto ya wo de foforo me ba na nipa twa ne ho ahia bebiri na de o che ni na nim ne ne ma me de eno na ma hwe ni yie no wa be fa wa de ena me say ma hwe ni yie angele kwate pozen ababa wa no ne ma me se fa eti je na dase damase na me nsole nko enti me danase yo nya mi shira smart ante asembe na woka ma oso dase ma ne fa nko na de be chi na kola wei akosu bibia ye na enu be hu se wo busunya mo de mo nya no me se akosu wei ade be chi no hu da wo dem ma na obehu me se champo jai de wo ye no ante bra wanim pacha wo ba ne se wo da ase waje no nti ehira so amam asembe na wo ka mama me pacha me ba no onti me na asesa yo na me de somebody e ko ba ya nyina ne se mama me we no ka enso me ye kama sum dada na me yare me aba ya mo wo akola we ketewa nyina akola ne nyim ya nyina kwa ne ba ya me de me nim hwe na me yare dadam me nim hwe me hu akola we say once wo me dem ho ba me wo aba ya te sese ono so afi we na we ss ti me hu no na me nim say na danfo na mo ye me ensa ti na me da me valanda to do me to ana we ni mienu omu mienu madam mo ye mienu enu de ya kama na twa say ya akoda no ma me sisi so mo ho omo ku be ma ho omo ye mienu na omo ku me omo ku be ho iti mitie ya na me hu say angele kwate poison na ye koso na me se dabi ene de me ma asante ya me busa ba ko no say de na o chechire mu say we na abeje ne penalty obebo no
and I'm so sad I'm so sorry nti we na ne ho odin na chese oba agent oba Goliath oba kenko no waka wade ma me nua nti ahwa a me fa ba me ye kakra me de ko ne ma me nua no na ko bu nkote na me pa so me sre no me yale na ne mana de omo ye ne fi o me mpa chi na samte o tu ne ba no for say won tori free wen na we nu won ti hwa no ne nyina twa akoda ni so ku hwem say wasi say ana me ka ba wobetena ho me ko say say mfifin me ntimi nti afiri hwa no ana me pam we ni say o pam no wa nkọ wa wo eti anu de wo koka ye den ni papa nim say wane be ma na tenti ni papa na nim awale ni hu bibi ena me say papa nim me de nim sa papa nti wo de kofie ti afiri hwa na me hu wa nkọ wa wo e papa me da ma be fa na eti say no wo ba ma me ni say ma me so mu ho na me twa ni ti ama me so mu omo de ba am so onyima omo fra me kwa me so me pese me obi benya asam me fa no bakọ ni ko me ma me aka ni nyina so wa ya de wa bo wa ba so o we ma sa fa na ma fa ta de yente de aye ni hwa akwa ya omo twen me de me nya me jolo nya obusu me na me nua ya e fra me say ko pese ne ba no esan ko school nti me ne ka ba me ga say ya me so we me nua ketewa no na me yale me nti apo nti se ko be boa eso akola no mu e ma akola na ko school na akola no ka school ko no mu no ka be me de na fi se me ni ahoden a me be hwa akola no me di akola we ketewa we ka me yale wa de sa me da kora se be me sore kora me kuna so me mu mama sore kogu so me nti me sore nti me sre no ton ka be boa ka ya nyina de ye hoden ne ye beta na chinaka wa boa je akola na ti me ko school na ono no so kire me se ono no se na djuma wo ye no ni adaje wonti me nji akola ketewa we nhwa no nti ka osere me se me nso ni mo na me se so no de ahoden ni ho a metimi aso ni mo nti na chese ayae sa school ni kura ka se be ba so akola no ma me ne se oni ahoden a obehwe no e na oba ne so ni ku no ma pena ne se nyade a ode ne ba ne be ko school no eti wo so oda ase nti ye de na ma no eti sa akola we enne ni ho ku nsugu nkra wo wura yi ono ne be hold no ma me de me tra ha be se mo fa akola no ma ni anya ne dai sre ya senka oni betimi akala sunjum na sa akola no be pene na obetimi agi akola na ma na ko school a me de me ni problem sa na mpese me kana ono na me ba no wo ma me ka so be agi akola na de be ma no ko school no man te sole no ntra no nka na wiase nyina nte akosu betra ha na wiase obi anhu na fe oni ni ku no ye nya omo kwan akola oso e friend Katrina no ni oso e friend Katrina nto de ne to yo akosu se bra wanim ewiase nyina ehwe yen ye ya dansefo wo ma me ka so oje wo ba no wa ko school na wo be ko acho minti mi fa ne ma no me ma mo enwumre o ewia o kwa achima enwumre o se ye adwuma wonti mi nje enti wo ba tina wo ku fi mete o ma me o se edura na jo a wo da ku dem enti wo be bia na ya me ko ho no eno de wa wasem enti wo be tina wase fie na wa wa hwe ba kopem da be me be sa akra no otimi wi akra no otimi didi kra mpa meti na no de sa tam no na ho ya be hwe school no na sa tam ku ahwe wa na wo ma me ahwe me ma na wo ma me ahwe ya wasomo meji atu me wo de uchimi kakraka na wa fa uchimi na so lefra wo be je atu wo be hwe han pragia no ochi na e wono ane dia ana obi pragia na ochi na odi chimi obi dia wo be hwe no be di wa chire madam waka so obehwe na wontimi hwe mba no hwe dia akwala ye wontimi hwe no just a day hwe dia e pa ye wontimi hwe no ana school ba bi o ko isa next year on be register o mu register so a hwe wa hu mi nani age wa na o se obetro next year no obetro nti sa akwa nko school next month dia wontimi nko school because me makwa kopacha edu next month so me be fie 17th o ma be di 10 days me ba na amfra on kan hu se o mbe school eti wo so obetwa ma ne ba na ria dia enti school enye ne dia na wa no si wo twen na si aya hu me hwe ni biem ndi me ni akwa hwe biem me na no me ne na no kasa dia ya wie because me bua no me be ya ma de se o ya me ba panyini ne papa dwane jan age of 4 years akwa we nim kwa am fa so hwe am de se ne papa jan akwa wo hu no me anam estate pa nkro no estate obi anim
me ja ho anopa me kwa achima me madan anajo amadan 12:31 me say ye ndom wa kwa because of wunti busa ne say wa ko school kra busa say ma me pa bibi ma de ache so da etoda me ko jomba me ni one city mo ba mo ni wura bi o osaye home accounts every week o me ya practicals e ka mo for me ba we say ho no madam gift ni me dance ni me send sikasi ni so na me bona ntimi awiese na nde wa be yi wa ma say dia ni ni akoni asem biam e ma ne nyana so wo kina be ma no kwa ma akora na wia ma na nanti asa aba ba bia me me ka Martina pa ni brother ma akonda Andrew Siri Martina wale ya wontina ni kunu fie me so me ma boy na tia say me nye ni one city me mfa akora ma na siwa me nje ni e ma ne ma me fi so be so ba kola akosu ni ho e minim no e ma onfa so da me ni na kasa wie me ni woni he ya fesi ni se champion ya preko pa me ntire wonyansa e ye no kura me ntire wonyansa 2 minutes is a champion pa ya preko pa asemi nyina na waka akola no ni opa no ho na wo ye no ho ni ma me no so me ne ya adwen akola na chusu sebi bema over ne ma me a ye hira so ma me to no wa wonkon no brand ho be conscious part of mame se ne wunim no aka ye wo mo ma me abroka we a wo ankasa no wo yu ma me ama no e wankasa wasem nti no opa no ho no na me ma me ya adwen oba bema no afa no asamba wo be fasem so ma me de manu ma odo we di odo elastic you we Rosalinda ne Fernando Jose edo ni bi telenovela ni ahwe ne ha wie yi na ade obayi yi chese tadua bi ya magic tadua we di ya magnet be ma wato nani ase kaji etimi ahen hamaji obi baba dia boso den eji obi ba edra kwete afi se me dase wonim ne ho hwenyo na ahye no obi ahye ni ba esese no akwani ase kaji obi prag ya na uchi no wo behwe no na de be kire wanwe ne se da wo dem a na wo behu na akosu no hwe ema bebre tu sa na moyi na samra ye kase wo mu de jam wo mu bo mo nsa no nya ya nka wo mu kutan ko machi enso aye late akosu ode ne be hye na chi a wo kofie no won bo modern sa wo kwa kwotena se akosesen because wonyini you have a long way to go wo kwa kwedi be ma ya chi enche obe wori bia kan hu akosu wa koda dem na be ma fa hwede waye yo wa tsoro kase nkuma kase obe wari bia kan ho be ma ne nsoso no yo ko university ba no wajao be ma ne so wansa akwadwene hu biom sanse obi pa de ye ntimi mfo obi ba ma obi ba ye ntimi mfo obi ba e ma na abrampa malady meda sipi malady nyame hira na ye nto aso mfira malady he mami nyame hira ne pa awura yi ma no ai na me di hira ni bi so ama mami so oba afie no pampam no malady masem ye mienu pe akra wa jimi papa akosu no me ka no kra kire no so ofiri se wiase ye ne ye ya onko no mo obi kire ni nyansa yo 18 years ko ne ko pepani bi no onka brabo mu nsem kitua bi nkire wo na so o kasa di abrabo a kire wa ho sabeguti ahwehwe kanu sabeguti oba sima baayi wa hwewa mo di yakopon abesu apa ma me che se wan kasa ye kura edi ejimini eju ma me am maladi we mi wa fa se naka se de ne ma me ayi na fra busuan ko fra busuanim maladi no kwasem ma mi se so hwe ne ba na chi kura kwa biem ma won si fie ho ako ya fade boy mo si fie ho wo nkwala ni wo mo wo ma wo nketo an hwe me ma no wo hom na hom ya wo mewe wo na sa okra ya ngo ba wo bi aka bi ade ya seti ha e kasa mi ntimi nya be ma na chiridie mi ma mi nya daage wo kan na me ho wo so wo gate ya no ha unya hunu wiase eti wa fa ne ma se edwane agya wo wa fa ne ma se agro na malady de meka che boy we no malady on so ya boa pi me ma ni firi anko kwasi adwene na dani tirim enye nipa adwene wo bia wo ba wo ko dede no ene na wo de nka ho eya asem ye mpa chew na nka hunu kwan ya befa so abegya fere na nka ma me ne hwe ne badu wo nya me hwe no ubetimi ahe obi ba no wo abe ubetimi asie no na kwai yale mpo no da hospital na wo furu sane no ubetimi edi ejimi ni wese maladi we twi pragia
se wosi agimi wo betimi kura de pragia na kokun maledi me kanu kura te no kone kosua nyansa na penipa na mkopa maame ne chew mami enkotena semwe so ko no kosua nyansa ade agimi ni ei maledi me se he eniema abrante oyaya ne ne no me hu adwire me oba no heta kata uti wo de ne ma nkote hwe ensa wie ene kuno ensa kwasiampani ensa na amane ko hwe ase wadwae wo frizi ya agimi fo ne yetia na wo so wanim hwe ase fukwan wo adenchi no ensa se de me bu asia furu maledi ensa wie maledi ensa wie maledi ensa wie ensa akos eti se na no ba ha mami benya butere ja mama no mami e uhuni baby a wote nko no so baby wote nko ena no oba ye hase obayi se de no wasi a waboro no ye ne yanka ho asem afide waboro se sunsunan asem o kakro hu baby odisie obani die nyansa ma kokora na nitrim nyansa na nitrim maladi media de metimi aka ne se wankopempanifuo amoma mepa maami to maami se de wo tira afidie so horonsa no horonsa ne hugun sugun kra be ma yifa na wanim hia se fukwan wo me hia se mepa wade e de na kote be yamo eya maya bi hua nyansa kosuku kosua dia me mo akwanya etwato wasem etwato a wo kan sen detie yesi sumu ya madwendwen ti asem etwato ne sen ne eni kwan se keba ne sa cause akola ne nyinsen mu no enko meko galamse ase enko wasem etwato ensanfie enko yechi mesrewo kobi ti me maame a che se wo de mafom no kro mfa nche me ba me de ne se ekwan na efa so na eba ne se akola ne wuye mu no omo ni man di ni yi eti se no wasem etwato ne sen wo da so agina ba bia wugina ma etwato ne se so person ne ba me kwa ne me pen se kan ba no so be wie se me de na but me hu ne se me ma me oyale ana akola no osua okasa otena ma me ntimi ma akola no fo ena me ma bi no mi maame no so oje na oyiri nso so mfa ne ma no ti ubende den me de me fa baby de me ntimi kire sa ba me de na me ka ne se akola yi se bia odo na aba emi nu yentem ena bia aba ne se yenya ne ba yenya ba me ntimi nka se me ntimi nka nsu pi se ebia me wale ana me nya wale ana enenye ebia mfunso cause enye se no kwa ba ke kana me de ya wo ke kano ye hu akire hu animu wo ka ko sisen nyensa na eba ye no maame tie nyensa na ba me ko galamse ase me ba na ebe pie me so na 4 months ansa na ho asem say wo ti TV so say akoda no wagye no wada ase ne maame se won hwe ne biem wo se wo behwe no na me bu sasem sa asem no wo da so gira ba bia wo gina ana wo kwadwen ho na de mo ayefo fraba me de o me nyina ba bia me gina ba ensem na o kan ebi wo ebi nim ija na ma e ma ne ba me ja me pa na chew said ye o pa na chew me pa na chew se ebi a me ntimi nkasa me je ne de hia boso etu ba te se ye bende intimi me de se so person ne ba ne ko school dia me ni problem ba kwan o be fa so a me ba no a obetimi anyini a onu zungu ene ehia me etu ma ba ni wo chena na wo yiri no go intana me de me pa na chew abampa kasa no fa ni maledi maledi hwe ade abranche ye ne hasisi no ho ade abranche ye no maledi wo de mesre obi ni de nyanya me akaso to na ese mami ni nyina ha ne yantoto bros na do ba buru bi no onko dabi ade a ho ye maledi mesesa me ka bibia se me wo fanse na abranche ne ne yesa ade wo ya ankazeti am di police ate no ka me mani free ankokra be kanya nsasem ye nka bi mawa wo tia na hakeka nsem mu no se me de me ka ga o ke ka nsasem mu no we se na kwa no so agiminti na minima de kura maledi o mu mielu so madi moja frade ya mi bra soli free makonwa nim na minim so madi moja frade ya adai be kenya nsasem ye nka bi mawa o se ana me ba ni benyiri te se na maledi busa wo no o ba no onyini ne yei
na ne maame fa ne go school na wo go school hu me mobo me ye jam kwan still na no uda so gina ba bia o gina sa wo ba no ntimi fa ne ma wo maame Mama, how me si brena. Mintimi mfa ne ma no antira. Esa nkam de be ma na nkam akọ school. Eti ye say no de this year de untumi fa wo ba mama. Agere wo ba na nyia wo wea. Eti wo betena wase ho. Ayo, ye da ase. Ye jam kwan why? Ya bibia ni am ye nto nka wate. Ewrade nhya wo de. Na we wa hwa wo benya akoma ya de. Pressure kura be kafra wate. Abusuafo. Adofo bi di wo no ma wo da wo. Ya enye. We ye maame Esther. Or accountant or Amuzu Herbal Clinic. I champion Ogidi. And I wish you happy birthday. And I would day Sra Shira and Quatentin so Edeman. Ahin Nivea. Sister Gladys, every show happy birthday. And now we do our day. Unyamishra no new free Adumu and ko Adumu. Na a bishop me nua akosua duako peprande fie ene de se wo pe makeup ho niema to abusu ho na wo pe de efo a ya bishop de de pedicure de de manicure bi bronya yi facial cleanser hand creams ni nyina bi abebuso mom ye makeups mo niema hairdressers na perfumes die de ku ye ho hwehwehwehwe ma obi nkoton 200 no me fa me ton 1005 mawo ye watch time ro be say adwuma no ya che abuso me ye makeups no ho na wo na MFK so ye jewels eti yesere mu nyina mo nko na mo nkotu eniema yi bi na ne bo no wo fom ukres kakakra bi ubenya bebere atu na nso akoton ubenya mfaso bebere eji abrampa malady na chese eno ano ye de asi yankwa wo mane so 05549319300548 ya wo ya me wira ho malady wo maame ahwe wo ni papa hello original kasa me maame oni papa yey asunje kan ma be ta force de bram yo ama contractor ma masomo ko tun se promoye then se mi tai so Nigeria ho atu shike open na bra putri ntia me ne boss padio ya hotel e wo chem mama tai se mi ho ase bio e cha sen ke ni pick up petition ko de studio na enye be me na idi because benefore ka bibi se uni aba jimia ase bia for akonta so ho ye mechi na sabi man no tibi baye kia kwa ho kwa jilu edna kustu obeta kwa nyem je to sujiro ake pa na meka tie mami saka mi ko mami ne mani doso onye infigure je bi pressure akwensu because abofra wo ma eno ma na pa studio to say tie se ma be ma chi okay minim so anu ready ni bidia ana sa chin ka tinka ko e dia so bi onu mo ready ne ka se so wo ti se be enu ade so ne wo so ho de mi ti mi de me se maame no e ka me ko nya abofra na nse afo be nya pressure se de ogo obe wa jan malaka no nya abofra no no ade onko pem na wari so bi se da fuma wo mko bi se na prampa ade na fom e da sipi Nigeria makreo wo de anto ato ade ya bra Charles say ya twama me o New Jersey ai wo se ne doyere mama Yvonne ewiai o chia o papa Obapa Yvonne ukun chase New Jersey and was saying hello na yenchia wonso emfa emano hello pacho yentie o hello good afternoon your friend is you can see akemoda yo ya kakra meka ne say akosua no ne ho ya ne mobbo awarefo a ye omadwuma adi omusika gu omubotom mpo omuntime trust be ma 100% na wo want to be reassess what do akoma nyina se be memu enche me ma no be 3 years obesan ya ba wo hobiem e de no be ma na ye mi say me da wasi yenso ye da se hello pacho yentie o good afternoon. Afternoon. Every day, a family man, because it's free trouble, do pass trouble. But your program in a should be
na girl no deɛ ne ho yɛ mmɔbɔ ankasa na wama yɛ nyinaa baasanfoɔ nyinaa yɛsu fan sɛ yɛ mma a ɛwɔ ɛsɛs no yɛso yɛyam hyehyia ɛnɛ deɛ ɛkɔ so no maame ne ho adwiri me ankasa na mene biribi a mɛka sɛ awurade nyankopɔn hu akora ne mmɔbɔ awurade hu akora ne mmɔbɔ paa boy ne mpɛ sɛ akora ne bɛfirifie wakɔ so ɔne ne deda no nti no ɛne adwuma paa moyɛ ɛde boa wɔ man Ghana nyankopɔn nhyira sɔfo maame ɔnhyira tiefoɔ no ɔnhyira mo so mu nyinaa studio hɔ abrampa nyankopɔn ɔnhyira wɔ mo paa mama mo nyinaa nyankopɔn ɔnhyira mo na mo nkɔso nima yɛ saa ɛda mo ase yo hello ajo yentie o tell me Gabriel. Hello. Yeah. Hello. Good afternoon, Mama. Afternoon, Pacho yentie o. Mama, this is saying that I glad to know about I am there. The dear one in Tiasia, me did say Moja Freddy Romuntem. And yes, I did read the Carmody. Obi Pau, I may form a school, Obi to the winner. Some I did Romuntem, and Obi San Baby, I only have to watch their own concentration. Because I think who is Moja Freddy Romuntem. And yes, I find that I know it's too much. Someone when Angele Quatepausen. Hello. Hello. Pacho yentie. Hello, good afternoon. Afternoon. Pacho Makaze free atamana ma friend Daniel. Yo Daniel yentie. And then my rabba pan the airport some. Hi, for last one. Hello. Pacho udi yentie. Hello. Udi yentie. Pacho we get bema na waji obi ba boso no be se bini bunadin because put me nji obi ba wo bo ne ho ka se ye mo so na maame no boy ne maame no so na me susu no se enko no so eze nko gina bema na nem e pa achew e ka bibi che maame ne ma ne boto ne yem se ne be anko be so akora ni because ya ware kwampo na ye tie ku ne ma wo no enye easy na wo akora to wo ko ete Pacho ma tamara no yada se oba agent abusu ya de asi o ye de asi why tina de wo no